when ye come. Ama ye nyama bebre ka achi. Drobo yentimi mfa ye ntoma pamfira. Dabi. Amanfo di mu no fie ya yentimi ni bi. Dabi. Ebi se enye ahie no. Dabi. 2024. Me de me ma ye ready o. Ne ono so de onye ready. Na jese osi aduana hene. Nti nsema ewo ho a ema yenyanya yie no eni. Emfiri me Ya hwe Ghana de so oka ho. Na wunyi mama mere sei, ti mu sei. Ojira radio so na otimi ka kire wo maame. Say. Ma che wo tun ya. We sign ka kire. O man say, Jasini no no hwe nkunja no so no. Oni na bakumahene ne chia me o nkunja o china ye be nkunja. Ye be na na ma duane adi no. Ja wo si wo di o ma de no. Asa Okotuom. Ana weyama na nandoma duane adi. Ebusia meda wasese da wo kan ye ho na ensem bi koso ewo drobo na nan matna nkonya asase so a enam so ama beye ma mbosia ginantwi a wo kokyere dom e da ayensem trofo nhye mu se wotu ne hema nana ayensua nana ya ayensua wotu na de so nana ya ayensua so ayensem trofo nhye mu a ono so de atodwa se ono so tu Drobomanhene ade so edi enti na Drobomanhene so wotu ne hema ade so na de enti na ne hema so wotu Drobomanhene ade so momye nkomuni ehu ensam ne se de ensam ne siti ankasa potika se di no eye maame Fozia Adeya wono emu ena nana ya ayensua ene ne jase hene na bakama hene ene nananom matena nkonya sebi womo ewo wo drobo nananom matena nkonya asase so a omo wobuno mantamu omo hyaye no omo nantisi anase de nti omo tun sa friends am trofo nyina no eyifua omo kyerɛ sɛ niema eye Drobomanhene obedi ade emfie enso ne ekyire ne woye no kama yesa wo twe drobo empuntu ne kanko ayeden akwakire amane ekwanso enu nti so mutimi ne so mo ne somo a enye yie esanse niema a wo so woye ansa na ama na heni ne di mu no saa na ema ne nyina wonye na adwense obeye enu nti na omogina so no ma ya amane ede etu eye drobo ehene ade so na asem omu kire mu no jase hene ekire se ebusia wo mu di ade ewo drobo omoye mienu busia February ena edinkra musia omumienu ena won edi ade wo drobo enu nti se February fo edia na se bi wo krakwa na edinkrafo enso so babedi enu nti drobo hina wo krakwa ye ansana eye beye man musia ginantwi wo kokyere dom enso so ebaaye no na wono no firi February abusuanim enu nti wo krakwa ye no na aduru edinkrafo no eso enti jase hene ene Abakumahene mo edekoto eye edinkrafo nanim se ebraso anase aduru mo so mbeyi de hye ede ama wo mo ena wo mu yi sebe eye Drobohene ede ma wo mo no mu yi de ma wo mo no amane kwanso no se eye wo hene ne doti yie ne enye na namusini a akonya no wonya mama ye wo hene prekope gese waye de obedi na ade no na eyi ankasa prun na konya ede na konya kwakoto nkonya dem eniti wo ye ayi ni wi a wo be prun na konya na ede na konya kwakoto nkonya dem no wo prun na konya de kwakoto nkonya dem no na wo ne edinkra events aduana hene esanse omukuro no aduana na sabi won edi drobo akonya no enu nti aduana hene Abakumahene enne jase hene ena omo no ebe wura nkonya dem ho nti so omo ne Drobohene wura nkonya dem mu omo pru akonya na wie no omo de na namusi ne akonya ne kosi so a ekosi ho a na omo de wono Drobohene eto apem na konya so emprensa na omo ya amane afei na Drobohene ababa ye Drobomanhene esanse se no ye hene na so wonye hene esanse amane ye wo so omo ye ansa na Drobohene atima baba ye wo hene ama sebi wa konkonya so na wadi murufia fashe no ni nyina mu no wanye yeri ntin murufia fashe no da mfie nso a ekomfie nwotwe no omudi murufia fashe no e woden eno nti empanyi se wo mo bo no ye na adwo se ne ho nso enti obeboaboa no ho
na afei nso ayɛ den wababa bɛyɛ yie no ɛno nti ɔmo hwɛ n'anim a mfensu mu ni wɔnyɛ n'adwene so bɛyɛ yie no ɛno nti march nim ɛna wɔmo ɛkɔ ne na so de kɔto n'anim sɛ ɛyie ne ɛkyɛ ɛyie no so wanyɛ nso so a wɔno a ne bɛha no ɛsan sɛ wɔnam hɔ nom nyinaa no dodoɔ no anim sɛ ɔyɛ ɔhene nanso amanneɛ kwan so wɔ Droboman mu no deɛ wɔnyɛ ɔhene ɛno nti sɛ akonya no wɔn pɛ deɛ a wɔnka mo wɔn nti ɛna wɔn kyerɛ sɛ wɔn brɛ sɛ march ne mu deɛ ɔntumi nyɛ ɛno nti wɔn August no nso so yɛ no Drobomanhene anya hwɛ amfa ho ɛna afei nso so wɔn yɛ wɔn adwene sɛ na saa deɛ August wɔanya hwɛ deɛ a ɛna wɔn ma ne nkwankwankɔpem November ending so November ending no so na sɛ wɔanya ho hwɛ deɛ a na sɛ free November ana sɛ free bronya bosom ne deɛ edi kan ɛkɔ no wɔnya Drobohene ebiem enti nananom twɛn no bɔ no ma ne kɔduru November ne da etwa to kraa no ya ade ya wo no ɛna mo friends and trofo nhia mu ɛde tu dwa sɛ deɛ ne ɛkɔ so okokua ma no mo mpɛsɛ obi abehu no kamea yɛ sɛ wɔhene ne asabi wɔte akonya sɛ Drobomanhene no a wɔyɛ vice president ɛde ma Bono Regional House of Chiefs no amane kwan so wɔso wɔfa ansa na wabɛyɛ wɔhene no sɛbi ɔnyɛ na adwen sɛ ɔbɛfa so ɛno nti ɔmatu na deɛ so ɛna wɔn ɛde to ɛde nkrabusua no mu a ɛyɛ na Drobohene efiri mu no ɛsɛ wɔn de hye brante foforo na afei nso wɔn nya amane no mfa no eni adeɛ sɛ wɔhene na ɔma mehwɛ ɛnyɛ sɛbi ɔhene a wakra kɔ no na yie ɛsan sɛ Droboman mu no so ɔhene kra kɔ a na yi pɛ wɔse epru na konya de kɔ kan konya dem ho no ɛnyɛ yi asɛbi yɛtwentwɛn so a yɛyɛ no ɛntɛm so na ebra nsɛm beto odwa sɛ na ahema na ya ayensua wɔne Jasehene Abakamahene ne nananom atena nkonya no kame ayɛ sɛ ɛfa dodoɔ na wo hwɛ atena nkonya ne mu deɛ a nananom ano ɔmo na ahema afa na so mu nyina yɛ nsɛmtwomfo nhye mu ne deɛ na sɛ yɛ wɔ ha mu nkyekyemu bɛɛ duokono na wɔ mu nyina ɛta na ahema akyi na ebra nsɛm beto abɔnten no nso so ɛna Drobomanhene enso so yɛ nsɛmtwomfo nhye mu ɛna wɔ kyerɛ ne fa nsɛm a ɔmo ɛde to no so no na nsɛm a nana Drobohene nso kyerɛ mu ne sɛ ɛnyɛ sɛ wɔboa pa sɛ yie no wɔnyɛ ɛsan sɛ ɔno bɛdi adeɛ no wɔbaayɛ no a ana ɛyɛ Drobo ɛne Japa kurom ntɔkwa bi sɔdeeyɛ ntɔkwa no sɔdeeyɛ no ɔmo bɛkye Japa kurom ɔmo bɛkye Drobo adekyɛ maako nson ɔmo bɛkye Drobo adekyɛ maako nson ne ntin no na wɔhu no sɛ wɔsɔre ka sɛ wɔyɛ ne hene obɛdi na adeɛ yi a na kame sɛ na adehyɛ na yɛakye wɔ mo no asa wɔmfa wɔ mo ho ɛnu nti ma ne twentwɛn so ma ne hwɛ me yɛ ka ho asɛm nyina wie ɛnu nti ho asɛm mo hwɛ me yɛ ka ho asɛm nyina wie yɛ no wɔyɛ na adwen so baba bɛyɛ yie na COVID-19 so bae COVID-19 bae no ɛna ɔmampanyin so the restrictions bae a ɛyɛ gathering sɛ deɛ ebia ntimi nya yi obi ntimi nya hye ɛnu nti na twe yie ne yɛ den ɛkɔ akyire no na nso so se bra ɔmampanyin na nado nanko akufo ade lefte band ne free ho se kim wɔkae sɛ wɔne nananom no bi ɛkɔ na ahema ho na ya ayensua ho ɛde kɔto na animu sɛ sese de ne ho aso a wɔpɛ sɛ wɔyɛ ɛfrɛ ne sɛ ne hene ayie ɛna wɔse na ya sɛ bi Drobo ahema de to na animu sɛ ayie ne de ɔka sɛ ɔbɛyɛ ne sesi a enye ye ɛsan sɛ ɛwɔ sɛ wɔsi aduanahene na aduanahene so wɔ na mane a ɔbɛyɛ no wɔ ayi yo ne mu sɛ aduanahene ni hɔ a ayie no ɔmo yɛ a ensipi ɛno nti wɔma ne brɛ na wɔnsi aduanahene ansa so osi aduanahene wie a ansa na sɛ bi son sɛ bi ku a wɔama ne kwan ama no ayɛ ayie no ɛna wɔte ase ɛsan sɛ ne maame prɛkopɛ ɛna wɔkɔɔyɛ ɛno nti ɛno akyi no ɛna wɔte sɛ na ahema si aduanahene na aduanahene no wɔsi yɛ nimpo no abusua no kora mbɔnya den ɛmpene ɛno nti wɔakɔyɛ wantwi ɛno nti wɔn wɔte hɔ no mu a wɔaboa no ho na nsɛm a nananom ka sɛ no wɔso wɔ ni sika a wɔde bɛyɛ ayie no krampo no ayie de obi ayɛ a obi enu wɔ sika da hɔ obi ekwa kɔbɔ bosia ɛno nti so wɔka sɛ ɛno nti na ɔmo gyina so de atu no a na ɛno nso nti na ɔno so gyina so ɛde atu na ahema sɛ na ahema aboa pa ɛno ama ne kwan ma na anya ayie no ɛno nti ɔno mpɛ sɛ ɔbɛka no ho ama Droboman nso so ɛde akɔ n'animu ɛno nti na sɛ de ɛkɔ so ɛwɔ Drobo na nanom atena nkonya asase so no ho Drobomanhene so watu Drobohene Drobomanhene so watu Drobohema ɛna Drobohema so watu Drobo Manhene sɛde nsɛm no sitie ni momie nkɔhwɛ videos number ya hwɛ Ghana deɛ so ɔka ho na wonni mama mere sei
ti mu say ojira radio so na otimi ka kire wo maame say ma che wo tun ya we sign ka kire o man say jasini no onu hwe nkunwa no so no oni na kwakumanu ne chia me o gugu nkunwa o china ye be gugu nkunwa ye be na nanu madua na adi no ya wo si wo di o ma de no asa okwotu wo na weyama na nanu madua na adi o so wote na pay for the guy when the gods want to kill you they first make you mad Dabi enyen topa Dabi akunja na de ma wuntimi e de ma ye enye kese enye akunja na so free gate no ho Dabi enye free adinkrafo Dabi adinkrafo no woni papa mo ti telefone bebre wo wo mo ti fem no pe bi family na dis na ya mo you better say Argentina very right na ye nana be ye man busia na ntwi otoso 9 o twa na ni hwe dai sada ti Drobo ya mamre ni ye niam ayeye no ya ye nchane ho kra ti ya manu anche ebi Drobo no so ye wo gate mienu kra na edi akunwa sada ye wo Adinkra gate and ye wo Bosia gate Bosia no ye Kosia February and Adinkra ne Tana gate ye ya kanfo enti ye di sebe nade enye memma de na wena Bosia ginanti otoso na free mu Anan di eti se ho. Bosia ginantwi na ofiri Bosia gate. Yes ye kunja no ye rotate. Tina abase ye ma adinkra 40 se. Ya abani. Ko ni pamre. O man che. Ebi no mo di nipa bae. Etoto na no. Eye amamre wo ho nyina. Edwene se e fata. Yesumu. Amamre wo nyina ye na ye drobo ha no ya mamre no nsunye kakra wo mini baabi no na nanom nyansa anti ye do betena so a na ye ya amamre dika ni wi a ye shaw se ye aye ye opidi sensa no ye na ye na wo ye wi a na fe ye do ko nkunja fie anadwo suntum na ye do akotena akunja no so ansa nya do betina akunja no so ye momane wo danta anadwo 12 ye do tu asi akunja no so imprensa ye no wi anana afi wie waduma broni fe no consummation say what consummate waduma na we na Drobomanhene efri 2018 ebesi sisi e wo mu 2025 e na ya ye de ma ye ya ye je na kama yi penno amamre aka se de wasa aka poma sebi na wa nkoto enti ya sani ni shiai ni yasana we ne ya kam ama ye ne ma bebre ka achi Drobo yentimi mfa ye ntuma pamfira dabi amanfo di mu no fie ya yentimi ni bi dabi efise enye ayie no dabi enti na mi wani enya bebo enye ayie no firi ho ase obaye ayie no match ya etwa mu yi so he dey dem ase na match ye ready say ye twen
match duru a hwim nana ayɛ yie no ei ɛna ɔbaahema na yɛte aseɛ sɛ ebia ne bibi ha no nti yɛmma no up to August yɛfrɛ ne mpanyimfoɔ na abusuafoɔ de to wɔn anim sɛ August deɛ mmeɛ w'ani August na ɔsɛ kwan sɛ otie ne n'akyi aba ɔkɔba ntie nim so nana abɛyɛ deɛ yɛbɛyɛ yie hwim nana anyɛ ei paa na nananom yɛtena ase na yɛsɛ dabi yɛntumi nta ase ma yɛmfa yɛ sɛ ka nnwa nanka yɛbɛwo so yɛ ho sɛ obi mpa obi pɛ adɛn yɛde to nana anim sɛ nana yɛhyɛ wɔ time waa woka yɛma August waanyɛ ti sɛ sɛ deɛ yɛbɛwo so yɛ ho ɛna atankunya no ne nananom nyinaa san hyia ase no nananom bosoma anim yɛkɔ ne mprɛnsa momiɛnsa mfa nkɔwɔ no biem ebia bibi ha no na yɛma no up to the end of November yɛte yɛn ho ase nti yɛpene so yɛgye to ahema anim ɔno so pene so yɛtwɛn ɛno akyi ya ne November ende nana anyɛ ɛna yɛhyiaeɛ yɛgye to nana anim sɛ ɛne abusua no anim sɛ by the end of November na sɛ nana nya yie no deɛ a ɛne na nana ɔmpɛ akonnwa no nti ɔnconsider ne ho sɛ ɔnyɛ Drobomanhene na adinkra gate no so wɔn nhwehwɛ foforɔ mfa ne mmerɛ Droboman na yɛma ne nya yie no na Drobo ntimi nni munufie no yie ɛna na mohwɛ a yɛn nuanom a yɛwɔ yɛn nkyɛn obiara di ne mu fie odi ne kɛseɛ na ne yɛn nana a wɔwɔ suma wayɛ ne deɛ na yɛn nana a wɔwɔ dwenem wayɛ ne deɛ yɛn mma yɛ a wɔwɔ gyapɛ kurom ɛnɛ wugu so a wɔyɛ akɛseɛ kama mfie nson ne fani Drobo yɛnni munufie kɛseɛ da bisa amammerɛ ne kyerɛ sɛ yɛnyɛ yie no nyɛ amammerɛ a yɛntimi nni munufie ne kɛseɛ nti ɔkyerɛ koraa yɛbɛgugu yi yɛbɛyɛ no wɔ fitia mu ayɛ a kɔkɔɔ ade kyerɛ sɛ woka yɛ nneɛma hyɛ saa na huhuhu no yɛyɛ ne sɛ ɔkyena yɛgugu nkonnwa wie a ɛne yɛde asɛ no bɛto dwa medi akonnwa no afe no a medi akonnwa no mu a no na sɛbi tuoto kurom ha yɛne gyapɛ kuromfoɔ ne bɛkye Drobofoɔ nson bɛde bɛkɔ gyina court preparing them for murder charge ndi ɛno no na ma bɛtena ha sɛ mebɛyɛ yie ndi that year no na esie no ti mantumi anya yie saa asɛm no ɛkɔ na wie ya ne covid so ɛpagya ne ti 2023 na covid restrictions no mampanyini dada olifti ye nti olifti ye na pɛ ne mkɔ Jasenhene hɔ ne me Jasenhene ba left ba no ndi ma yɛ ready yen ye no ho nhyehyɛ yakɔ hɔ bɛ so many times the last time me mka ho me ne abusuafo no nyina kɔ hema hɔ 6 December 2024 me de me ma yɛ ready ne ɔno so de ɔnyɛ ready na gye osi aduanahene nti nsɛm a ɛwɔ hɔ a ɛma yenya nya yie no eni emfiri me ensɛm no eni de bɛtɔ fom bi ɛfa Drobo ɛho nsɛnsɛm nyina ho no me de bɛbrɔ m ka sɛ di no ɛyɛ maame Fozia makram